TV so NYANSAPO said that be a cano. You see, a mamre any a mania dear, a quatiania, or Trajawajo. If you say a bar mamre any a mania, Yadomosuko, a soon hunim dear, and I yanswa yinim dear, ye. You say a mamre no obi a yebi. And so, uti yebi, uti said the city, no one who say, and so ye, a womb, and there. So ya tena se e wo NYANSAPO TV so me se ugusu na wo hwe no na wa hye na wonu ebi susu anya bi ahwe na wo hu se de ya mamre ne amane a eyira no ye woni me bi wo no maka ne tete na ye kwa wale a ye busa obi na ebo ne din o de sen o se o de akwasua ne busa be ma no se be ma no so ni se be ma no so wo di din se yo se da bi ye mpre ma anwale adai obe ya na nanam nka nkire wo ene me mo hu di ntia na edin bi ene din bi enhia ene se obi ye wo obi kwasiada nisu se de wote de ntia wote saa ye wo obi adwoada de ntia wote saa ye wo obi benada de ntia wote saa ye wo obi ukuada de ntia wote saa ye wo obi yawada de ntia wote saa no ekosi na memene da so no ye ba mo hu ni nyina medin ya meje so nana Gyamfi adutwum me na medi dwumadi ho chiame na ene ye sha ase afiri eda kwasiada ena na no mo hwe esu ene ye niam bi ayeye ena mo de tutu ye din ade ma yen eye se we ye dwoada we ye benada na ena no omo ano ye wo mo saa na ne bi nipa bi ene me bi omo ye ena ma ye mu edin no emrane ye frɛ obi akwasi ye ka se obi di akwasi a akwasi mrane e de sei akwasi ena na no mfɛ no akwasi bodua ye ka se obi ye bodua omom kuta bodua bia ye obi e wodi ade anim konfo ekuta bodua ene ye nanan mahemfu ni bi ekuta bodua exebro ni be ka se leadership na memfa mo nko ya setran mu kakra ye wa akwasifo bia ne me bia koso wo ye mamu a e kire se leaders akwasifo leaders ampa eye ye mampanyin a wanya ne ba bi kura enche ye kura mampanyin dada wanya ne ba bi kura enche ye kura eye omampanyin Jerry John Rawlings ne maame ewo no afi apem ahenkron aduanan enson kuta onsa bosome ne da ne toso aduonu mienu the kan e wadwum kisane 22nd June 1947 na ye da na ye kwasiada eno nti emrantie bi hu se saabe na mamuri ne man koyi ama saa opanyin akwasi Jerry John Rawlings wasore se okutu aban agu ama wantimi eye 15th May ama ayeche no ama court ma sha dinasem se de ne kwa akotum na June 4th ye kwa akoyi no akogya ne kwan akokunu command finance squad akobonu tuakunu June 4th no emrantie bi sole se da bi ade na ye nua ne ka ho asem na ye no kore enti ye mpene ma mpanyimfo nkuno enti ye be ye ku ne etu aban na egusu no kura esisu no kura agu eye buzia aban anu nti omo sole se omo ye ku omo eye bibia wie timi kun ye bibia wie no mo kofa akwasi adani ya na ono nkwan ye so be ye ku no eye Jerry John Rawlings ya ye wo no kwasi ada ono be di anim chese kwasi ada for leader anso ha ne ye wo opanyi bi ewo ewiase wo gini din wo wiase nyina ma wiase nyina te ne nka wo gidi pa mekan mo amonye mfie de sanum ekọ de mo kai sa nipa no na ye frɛ opanyi bi Osama bin Laden ono so eda ye de wo no eye kwasiada e kire se kwasiada for di epe ade anim die opanyi bi na wo Libya mamu a mampanyina nkofo so akon won so a otimi gina mu a de kotoye eye Ken Muammar al-Gaddafi ono so da ye de wo no na eye kwasiada e kire se leadership kwasiada for epe ade anim die omo ye obi a omo ta di ade anim pa yentie ye ko adwuada no omo ka ne mana ne se Kwadwo Okoto
madaroma ananom monimu a ahwefo a mohwe enye okoto eye okoto kwadwo ye tintintinti hu kwadwo a ahye kwadwo nkasa kwadwo pe kasa ye kasa tietie mu ya obetia otimi tia na ye mahye me kan wo nua wo ba wo kunu de kwadwo okasa ne sentia saa na odoma nkoma ye wo mu kwadwo tia wa tumi edi akire no o tia wa hu se be ma tia o mpe kasa kura na ne se oye na dia ne se so obetia se do besi obetia no kwadwo party atia o mfa ho se ne yire ne ba kwadwo maame kura wan hwe a kwadwo betia no kwadwo ye ade a o mfa ho se ade ya mi yi ebetimi di wu abreme se na dwe kire se wonyanko ade kwadwo beye nti se wo ye ade a yi se wakwa akosi amu hu se ba bia me de ade ne kɔ no me afede mewu anase mia na makopim na no kura no wonyai yesi wowu enti ye nananom hu se kwadwo die se wo sokum se wo ko a agi se wato wowu enti ye kan se kwadwo a okoto enye wokoto anase okoto omoka na okoto kwadwo nye okoto eye okoto kwadwo be ko akopem se afede ba bi obedum afede makwa mato nyesa kwadwo nyai yenkɔ kwabena yɛsɛ kwabena adi ojam nti ɔmo ka kwabena jam kwabena ni ojam kwabena oni ojam kwabena di ojem kwabena pɛsɛ ɔfa sekan baabi ɛda no sɛ ɔkɔ ne sɛ eja ne wo hɔ sɛ yɛ den kwabena pɛ ade a die kwabena be ya obenya de ne bia oboa kwabena be ya afa na de this wo ka se wompe nti ese kwabena de gyamukura obewura kwabena se sebiem son wodi akatesie bi achi opapa wokwa no atwese kan kwabena be ko kwabena mfa ho kura nti na nanom frɛ kwabena se kwabena gyam enye ojam eye ojem efi se omusu ene omoban no akire se wono de egyam kura kwabena bewura ene ntie fe no kwabena gyem ena nanom frɛ eka kwaku me ka kwaku ne mena ne de me kan ya obi a se wo minim wo aka ne fie se minim o kwaku de se kwaku bonsam obi nim kwaku bonsam kwaku enya bonsam kwaku mena ne enya bonsam kwaku mena ne ade kwaku nsanie ye kan nsanie a eye skill de ye nuanom manom mo to pano ne ade mu twitwa mo ye pastries ne nsa ne ma mo twa mo de to so de susu hwe ye kɔ mayanka dem se ye kɔtɔ ne ntwinam a o to ayi pan ba ko a ye de susu mawo no de de kali kokoo no eno ene fa ni skill kwaku nsanie kwaku fota pepepepe ye o ka se ade no eye sey a wo de afidie firi hin be susu a kwaku amfa afidie ne susu ye odnan na beka aso na saa ne tie se kwaku ka se oni kwaku di asem ne maame ne papa ne se ade ne ye nokre na ase wonane na obeka nokre ma papa ho be kire wa ho akire wo ti kwakufuo omo pepepepe ye anti ena nanu hu se wo mu de omo ye nsanie a o susu ade a yenye ho akini susu ade pepepepe enje fe no kwaku ensanie ndi kwaku bonsam no kwaku bonsam bofo ba bia wo bia me chia kwaku bonsam akoma da francho kwaku mra ne nya bonsam se obi di kwaku na o de bonsam no enkyere se kwaku bia so de bonsam kwaku fo kwaku nsanie ye koyaw eno so bia ka o se ya preko ya o mena ne de anye preko ne mum ya wa opre ekon asem ne mfa ne ho ade ya yeyi yaw onka ho ya baba be yebi yaw jani enkomra wo ho so ne pese odi anim kra no ne moko yaw ye kwa akoye koka asem bi we de emfa ho empanyimfo asem obedo na yaw te wo se me ba me nyina ya ka asem no entokwe ya asem asifie ya wo kra de ene wo dan men e wo no ho anye wasema ya wo ba ba ji akosisi ya asem ntonie ya obeto edi sesi a twe ho ogya ginema twemanso no den a chese obedwe ho a hoti ase enti nananom ehu se yaw
opere kon ntokwa ne mfa ne ho kora obepere akoko bi enti ya omana na de pre kon opre ntokwa ho na emom enye ya opere kon mra ye diem ada ye de wo me ye fiada enti ye frɛ me kofi fo ye se kofi chini de enti ma ye kwa kofi chini no ebia woni kofi na tie na wo wote ha watena ha mfie du na akofa kofi aba so omra kofi ba odi bosome wa ate wo mfie du no ensema a esi emfie nson achi emfie no machi no obeka kire wa waja mfie du na wa watena ho mfie du na wonim obi ekuta PhD obi kuta doctorate degree obi kuta hwan ye professor wa ye den baabi a kofi ebetime wura no kofi kuta BEC obewura no kofi kuta SHS certificate odebewura kuta friend say PhD kura wo untimi nwura ho ofele untimi nwura ho da baabi a kofi betimi awura akope bibia firi ho aba ade a kofi betimi aye no wona ase nwumanim te se den kofi bewura ho akoya ade no ukuta te se den untimi nye kofi fuo yesu ba ko miye fiere ntimi nim kofi fuo ne pa yese ye independent kofi fuo mpe hawo ompe nhyeso ompe nimka kofi ye adwuma wo baabi ne yetua ne ka 1000 cedis a month nese obehye ne so ate na onfa ho se obekọ baabi akọji 200 cedis a wabra obi anha no ompe se obi bedi ne so kofi fuo epefa ahodie omo ye independent ye mpenhye so ye pefa ahodie epese ya ade kofi ka so obe ya ade a onya boni trimu po se obe ya obohu an ne se o nhye de nsua ne bebre obohu an se kofi ye adwen no eye sharp oye anema ntentem opese oye osua kofi sua bibia emfa so okoto obi wadwon kofi behunu adwuma no na de okoto ne ho na ma che no na wo hu adentia ebia baabi obewura a obehu no wo abeto ho no ebia wo wura ho a ofele asema obebusa a obehu no ebia wo ofele wo musa kofi fo ye nipa uhu oma dodo na ta yedin se ansemoni sifia na asemboni sifia na ye busa se ho na ye wan hwe akofi wo ho a wo musa ne bi eso na ye kofi na ye me ye kofi nti na kofi fo de ne makom yi no fi se minim se de ye tie pa yi enenti kofi ena nanom se kofi de opa anantie etoso biem ye ka efri kwasiada ebepem ne memenda enna no dodo na pa kwantuo nanso so omo ye nkofo mu tukwan a omo mpen nkofo kuro mu tena eche eye kofi obetu kwan nanso won pese obeche ho bebre opese okosan ba kofi fo pa kwantuo senso so bekwa kwaka pa de woboa kofi ko yenuanom a omo hwe yen ebedi adanse ya omo di kofi amunim kofi fo be hu se kofi fo su amekan nso ye ba kokora difference bi ani aye sa pepepepe ana kofi fo su tie ye mra Kwame na ye mfa nsi ye frɛ Kwame se Kwame atoa poma otoa na wapoma ti Kwame atoa poma ananom hu se Kwame de se koba ne yekɔ se tuo ne kura no oto ewia onyim enenti wo hwɛ Kwame fo su a Kwame ayi obi a se obobra ekɔ nanim no ade ni kuta na obi an se de wanyan yi de enka eye no Kwame enye Kwame pere ebribia se obenye bia ka ho Kwame ye obi a osigina ya won pese obi abesesa no se bia waye na je se obeye we oye hwan a de obefre kire beka bia Kwame mfa Kwame hu se wasigina ya wie na wasigina ye no awie no na bibi foforo eno wasi hu gina ya wotu hu anamo no na wosan so hyehye foforo ewo akire a oye enti nananom se Kwame de ofa ade no ebia o de ko ya na se pe foforo de ahyem enti ye fe no Kwame ato apoma oto ya na opoma enti yanya efiri kwasiada akwasi bodua kwadwo okoto
kwabena jem kwakunsanie ya operekun kofichini ana kwame ato apoma midin ede nana Gyamfi adutwum ene ya ma wahu sede ye din no ene ne mrane de ntia ye de saa mrane no ene yesu no kakra yesu ne kase ye kobiema ebi de ehu pa ebi sebiem son ebi pema dini bi pe ayi no de yentimi nkomu nyina saa na emom yesu no we wohwe wo ya obehu se ampa yesu no se de obobo so no kakra bi etete saa o ye fim ye betwa ehu tiawa na ye ba ye be mo hu se wo de kofia eda bi wo ho a wo ware na emoa wo se wo de akwasi a eda bi wo ho a ye nware no wo de kwadwa oba bi ede eda foforo bi a ye nware no wo de kwabena a eda bi wo ho no se wo ye oba ye nware no ye wo no saa da na ye nware no wo de kwaku a ye be mo hu a ba be se memenda na wahu se oyira na netie oye daben na nso ye daben wo ba be wale oba no ye wo ne daben nso ye wo daben ka ne titi na ye nananom ye kwawale a saa ne ma wo nyina na ye hwe na nei Kristo nti ye